Jesus, the faithful priest, Osi Yesu osofo nokwafo no. Abusiafo yebesan ama munyina akwaba na otwe asan ko apro abeto yebium. Adusua etoso ensia na otwe mu yede ebro. Atifi asem no Osi Yesu osofo nokwafo no. Yentem jina duma na ye anase ye fafu na ye kan mu anase ye de say enti no when the man Yesu timi ye osofo a no ye mo kiseda ma so sofo a obi be fafu na o ka asem kire me a na me mu maka bu mu na ma ya na kese Yesu duma wo di no me mfe ni pe ni mo nyamo nti wonya onia na ni ma ni mo nyama na nya asem ni nti no ye mamu nyina akwaba ye de asidasro nkonso ede ma munyina ra se de biarada mode mafidie ede to ahase se ye nemo ye babu mu adusua na afi pense mu ye nimi ye se adusua yi enye ye nko ani efamu aba mo nso bebia mo biara mu ti ana asemo hwe ye no mo nso mo famu aba kwata mu nyina ra se ne ye ka no ye hwe na edi akire no Hebrewfo enkransam no ye adusua no mako enum ene na wotwe mu no ye wo adusua etoso ensia se wo hwe ye adusua na tifi asam na Osi Yesu osofo nokwafo no se ne de bia ye no sa adusua yi 3ABN Ghana omne so yasene eboaye telecast edikowiase afana nyina ede emaye ye be fasa akwanya so ya do masesro nkokwanso na ya tifo mo Ghana mo hwe through 3ABN Ghana channel no nyina no ye de mamu nyina ye de nchiasro nko ede mamu nyina afi so ye da mu nyina so ase se de biara mo ne ye sa adusua na ye kan se 3ABN se ne na yenim no ankronkro adwumakuo o mehia omoa o mehia momoa se wo tie yen na wo moa bi sronko bi a opese wo de boa 3ABN na number bi da ase frɛ obi baje wo so na afi woni na adi nketa ho ketewa bia nso a bibiara betimi de aboa 3ABN na omo nso omudwumadie asampatra adwumadie o mafa acho omo so no omo nso atimi akonanim no faboa na onyankopon ebe ehira wo pa eye. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. And then Yehovah dom media sene mu nyina monim no mosomfo Bismarck Mensa and Yehovah dom Elder Hansen Asamoah esa kame ho ewo fidua mu ha se Elder Hansen yemo akwaba na fe me botra sister Adwoa Fosuanso ena eti mfimfini no sister Adwoa yemo akwaba na me ko eto no hwan Elder the graft yeboa enso ena eti eto no hwan Elder the graft yemo akwaba
yɛda mo nyinaa ase sɛ ɛnɛ nso moaba fidie mu ha sei sɛ yɛmfa adesua sɛ yɛmfa mbrɛ yɛn atiefoɔ ne yɛnkate yɛneɛ na mema Elder Hanson ɛmo mpaeɛ ɛma yɛn. Yɛda wase yɛnyankopɔn ɛbra so bio sɛne da yɛfrɛ wo a wotie yɛn na wokasa kyerɛ yɛn na woma yɛakoma to yɛyɛm wɔ wo nsɛm ho no yɛserɛ wo sɛ nnɛ nso fa wo kronkron nokwafoɔ no so na bɛkasa kyerɛ yɛn kasa fa yɛn mu na kasa kyerɛ adɔfo a yɛtie yɛn nyinaa na wasɛm ɛtɔ yɛakoma so na yɛtena ase ma wo na yɛdin ɛkɔ nkwa nwoma no mu no a yɛni da soɔ no awie pɛyɛ yɛne yɛtiefoɔ nyinaa fa asɛm yi so na sa yɛn yadeɛ honhom ne honam mu na yɛmfa so nso ɛni ahurusie wɔ mu ɛwɔ Yesu din mu nti amen. Amen. Great. Yɛnhwɛ yɛn nkaabɔsɛm no sɛnea ɔde ma yɛn wɔ Hebrewfoɔ nwoma no etri a ɛyɛ nson yi mu aduonu nsia no Hebrews chapter 7 verse 26 sɛnea ɔde ma yɛn no ɔse na ɔsɔfopanin a ɔfata yɛn ne saa ɔsɔfopanin yi a ne ho teɛ onni bɔne ne ho nni nkekaeɛ wayi no afiri nnebɔneyɛfoɔ ho na wama no so akyene ɔsoro. Amen. Saa nkabɔsɛm yi na yɛde ɛbɛhwɛ yɛn adesua no abusuafoɔ adesua no sɛne ɛkɔ no broni bɛka sɛ ɛkɔ in progression yɛhu sɛ letter na Paul ɛtwerɛ de kɔma Hebrew akenkanfoɔ no na saa letter no ɛkɔma yɛn nyinaa na nsɛm bɛn na ɔtwerɛ akɔma wɔn na ɛyɛ afutuo a na ɔde ma wɔn san sɛ wɔn abasam atu wɔn abɛyɛ kristofoɔ a ɛnkyɛeɛ na afei ɔhaw ne amanehunu abɔ mu sɛnea yɛn nso wobɛyɛ kristoni a na ɔhaw ati atese wɔ w'abrabɔ mu na afei wɔsɛ to da bi kora no wanu hu sɛ waba bɛyɛ wo kristoni na wɔn nso wɔn akɔsa ahunu mu saa na ɛwɔ sɛ Paul tu ɔmofo nti Paul di kan kyerɛkyerɛ sɛ Yesu Kristo na amade mu ho ato no so no ɔno yɛ nsɔfopani ɔyɛ yɛdimafoɔ ɔyɛ nkunimdifoɔ ɔyɛ ntamgyinafoɔ watu wɔn fo saa wabɛkyerɛkyerɛ Yesu Kristo no wɔyɛ bɔhyɛ ɛba no wabɛtu wɔn fo saa ɛna afei nso wabɛtu Yesu sɛ Yesu Kristo no wɔyɛ yɛn brother yɛn nua a wɔyɛ nɔkwafoɔ ɛno na last week afei last 2 weeks yɛn na just last week ya ɔsa bɛkyerɛ sɛ Yesu Kristo no ma yɛn ahomegyeɛ saa nsɛm yi nyinaa no na ɔde tu hela na sɛ Hebrew kasafoɔ na ɔtwerɛ saa lete akɔma wɔn ɔde tu wɔn fo sɛnea wɔn bɛtumi agyina wɔn pintin na ɔhaw wɔn kɔ mu no wɔn ma ɛndi dɛm wɔn mu anaasɛ wɔn ma ɛnya nsunsuanso bɔne wɔn Kristo yɛ a na ɔmo yɛ no na megyidi yɛ sɛ saa asɛm no yɛn nso ɛkɔma yɛ ɛnnɛ no wɔsan de yɛ ɛkɔ yɛnim kakra ɛkyerɛkyerɛ nsɛm no mu sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya mu ntiaseɛ nti sɛ wohwɛ ɛnnɛ atifi asɛm no a ɔse Yesu ɔsɔfo nɔkwafoɔ no na nnɛ deɛ ɔpɛ sɛ yɛhu ne sɛ yɛn nyinaa yɛgye tom sɛ bɔne nti ama bɔnhwa kɛseɛ aba abɛda yɛ ne Onyankopɔn ntam ɛno nti asama yɛadwene ne yɛbibia ayɛ bɔne Nyankopɔn so ɔne bɔne ntimi ntena na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛbrigi gab no saa bɔnhwa no aba bɛta yɛne Onyankopɔn ntam no na yɛne Nyankopɔn atimi ayɛ den atimi atra na ho ne bɛyɛ saa adwumadie no ama ɛyɛ Onyankopɔn ne ne ba Yesu Kristo ɛna ɔmo nam ahoa kwan so ɛbɛboa yɛ na saa bɔnhwa no afiri hɔ no ɛno ɛna saa na ɔtwe yɛ ba bɛhwɛ sɛnea Hebrew nhoma no ɛkyerɛkyerɛ saa nsɛm ɛyi mu nti maboafoɔ no ayɛ krado a ɔmo ba bɛboa na afei yɛahwɛ saa nsɛm yi mu yo elder nti ne ma memfa adesua yi yɛmfa nhyɛ ase ɛmfiri wo so ɔse ɔsɔfo a osi adasama anan mu yɛnhwɛ no ansa yɛhwɛ tete no a asɔfo dwumadie no na ɛte sɛ role bɛn na asɔfo na asɔfo mpenifoɔ no na ɔmo play wohwɛ tete sɛnea na ɔmo yɛ ɔmo som no a yɛka sɛ ɔsɔfo pani a na ne dwumadie ɛne sɛ saa role no sɛn na wohwɛ a yɛn agye nkɔpa Yesu Kristo ɔfiti into that role. Yo medase elder wohwɛ sɛdeɛ twerɛ kronkron de ama yɛn ɛfa asɔfo dwuma ɛne asɔfo die no ɛho a ehia papa ɛwɔ yɛn kwagyeɛ ɛho ɛfiri sɛ yɛ nipa yɛayɛ bɔne yɛate Onyankopɔn anim atua
yɛntimi nsa nkɔ enti na ɛsɛ onyankopɔn yɛn hyehyɛ ma yɛn sɛ de obɛgye yɛn no yɛnya ntamgyinani a yɛne a yɛayɛ bɔne ɛne onyankopɔn a yɛte n'anim atua no obɛtumi asiesie yɛn aka yɛn abɔ mu bio ɛno nti no ɔpaw asɔfo a na wɔn di saa adwuma no enti saa asɔfo no dwumadie no ɛna yɛka ne sɛ ntamgyina enti waba bɛgyina yɛmienu no a hɔ aba yɛn tɛm no mfimfin a ɔsiesie aka yɛn abɔ mu sɛdeɛ yɛmfa nse yɛde ba yɛ asetena mu siesia no a woduru baabi na biribi nkɔ yie na ntɔkwa na biribi a wobusa adan yɛsɛ wei na akɔbɔ wei na fei na wafrɛ wɔ mienu na adoa gyina na wusiesie wo na otu efu sɛ bɛyɛ abɛka wɔn abom na ayɔnkofa no ɔdɔ no asan aba that's right na wei ne deɛ esan so ɔno yɛ kronkronni na yɛntimi nkɔ n'anim na asɔfoɔ no nso yɛ nipa ɛte sɛ yɛn ne ano ɔpa yɛn na ɔno nso ntimi nkɔ n'anim ti no nyame yɛ saa nhyehyɛ ɛde ma asɔfoɔ sɛ bɛyɛ a ɔno nyame bɛbɛ fam na asɔfoɔ atumi adi saa adwuma no nanso yɛyɛ nipa nti no na mfomsoɔ ne mmerɛyɛ bebree etwintwan a yɛakɔ am eti na deɛ yɛ ne sɛ yɛnya ɔsɔfoɔ a ɔyɛ nokwafoɔ enti na wohwɛ yɛ akenka asɛm ɔde maa yɛn no a ɔsɛ ɔsɔfoɔ a ɔfata ɔsɔfo pani a ɔnni bɔne ɔsɔfoɔ a nkekaayɛ ɛni ne ho na wayi no enso afiri nipa mu enti wohwɛ yɛ nipa deɛ no a mefa nsa yɛmmɔ ɔsɔfoɔ Aaron ɔsɔfo pani a na ntomadam hɔ ɔsrɛ ɛde ma yɛn ne onyankopɔn no wɔyɛn bɔne ho so ɔbɛka yɛn abata onyankopɔn ho na ɔno amu sɔfo no okodi ama yɛn no nipa yɛnti gye so ɔno srɛ ma ne ho ma onyankopɔn gye ne tum ansa no atumi akɔgyina sɛ ntamgyinani adi ama yɛn nanso no ɔnokwafoɔ sɔfoɔ no a yɛka n'asɛm a ɛyɛ Yesu Kristo ne deɛ bɔne no wanyɛ bi da enti bere a wabɛyɛ yɛn ntamgyinani no ɔnsrɛ ma ne ho daabi fi sɛ bɔne ni ne ho na mmom ɔsrɛ ma yɛn na anigyesɛm a ɛwɔ mu no koraa ne sɛ ɔno deɛ ɔyɛ nokwafoɔ ni nti no wɔsan gyina onyankopɔn nan mu edi ma yɛn ɛna wɔsan gyina yɛn nipa nan mu nso no edi ɛde afam onyankopɔn ho enti wohwɛ dwumadie na wodie na ɛso papapapa eti na esi enyi obi a ɔyɛ nokwafoɔ na Yesu Kristo ɛna ɛfata no ne sɛ ne nti no ɔtoa so de kyerɛ yɛn sɛ adeɛ ma edi mu koraa ma ɛyɛ fɛ ɛyɛ akɔnɔ a ɛkyɛ sɛ ma Yesu Kristo no ɛfata sɛ ɔnokwafoɔ ne sɛ ɔsan yɛ mobrohofoɔ mobroho a yɛ nipa yɛ nibie no wɔno deɛ wɔwɔ na mobroho no ne fapem paa ma yɛn nyinaa no yɛadwene ne akoma mu esi yɛn pi sɛ Yesu yɛ mobrohofoɔ ne sɛ hwɛ sɛ yɛn a yɛayɛ bɔne a wɔba abɛgye yɛn no na yɛn so yɛasan abɔ paa sɔre atia no ɛsɛ agu n'anim ase asan me yɛakye na abɔ n'asɛnnuam ɛnso na wɔda so no wɔsrɛ ma yɛn wee kyerɛ sɛ ɔyɛ nokwafoɔ ampa adeɛ a onipa ntumi nyɛ Yesu tumi yɛ na adeɛ na Yesu tumi yɛ na ɔyɛ onyankopɔn ti na otumi yɛ ɔyɛ ana daabi akenka asɛm ne sɛ ɔbɛfa yɛn Yesu yi bie yɛ nipa su ɛna otumi di saa adwuma no ɛde yɛ nhwɛsoɔ ma yɛn sɛ yɛn nipa no nso yɛsua na yɛbɛtumi ayɛ nokwafoɔ agyina n'anim ama yɛn nso yɛn ho no yɛbɛtumi adi ama yɛn ho apata ama yɛn ho ama yɛn nso yɛsɛ no ayɛ mobrohofoɔ ɛne ɔdomfoɔ ne bi medase great medase pa ɛda sɛ deɛ wakyerɛkyerɛ medase pa nyame ɛhyɛ yes opening hands and person check mu kakra that's it the yɛmfamra down to ourselves sɛne elder kyerɛ mu no Yesu yɛntimi ɛnka bibia sɛ Yesu ɛne fata saa adwuma yi nanso wama yɛn ho bi
say yenye so we Aaron mu ne mpanifo a yeka aye omo no omo nye perfect but na omo nam Yesu so a ana Nyankopon no kredie ne so tene so ye pe etimi ye say adwuma no and na yen so Yesu kan ho asem bi kire e wo Matthew chapter 5 the beatitudes no yes or say enhirane opatafo na won na obehu omobo ana say obenya adom onyame anim that is the paraphrase ni opeso wo kire patafo ye hwan a patafo ye wo bi a ogina mu di ma wo bi say ye kan nyina no say 1 Peter chapter 2 First Peter chapter 2 verse 9 or say na moye ahene asofukuo o man kronkron o man Yakopon no ayi mu e de aye ne man efiri sum mu abahan mu say ye meka ne manim ye ne nkire enti say adwuma no a Onyankopon Yesu Kristo enkuto na otimi as a high priest no yen a yabegi na di a ode ne tenene no nso a impact amayen no yen so amayen hu bi wapon hu bi say suban no yenna na dibi indi se wote ho na se wontimi nye ntemu gina adwuma ti se ne Yesu ye no a na ne honhom ne bi ni wo mu se metiwe na se bibia na me de takra wo gem me de se nka me gina nipa ni nipa ntem ama asomdwe aba no obi be fa phone na o ka asem kire me a na me mo maka gumu na ma ya na kese Yesu dwuma wo di no memfa bi saa na se meni abotra me de ye mpata e wo me a me we ketwa bi a na Yesu dwuma no ebi maaye nti adofo a ye tie ye nyina no se Yesu ya se ewo mu se Yesu na fete the ultimate high priest ni de so ama ye ho adwuma no emponiye kakra bi on se ye kurom ye culture ne bi ni se me fom opani a na maye on se woni ekodwantoa enti udwantoa ni bia no nipa obekwa akosi ne so ne ye obi a wodi mu onye basabasa onye nsadwem onke kan sem rough okasa nyansa wo nani onyam good na wakokoto no na wasere eja mesere ogimanim na menko eja deep graft ho ene na busunya ho na menko pa o mo chew fi se mafun wo mo sa adwuma ni bi ena wode ahye yensa enu nti na o se o Kristo ni wa brabo mu no ensese wo ye basabasa esese wanu yedu na wutie na obom paye na wugina mu as a priest onso ye sofo oba obema wo yame you say o ye sofo ti se Kristo ti moma ye nsua sa suban no ewo ye ho great na pa wa kan sempa because ye kenkan sa na obeka se ye de ye hunim bi because ko kan asofudie asem ya obeka se wo kan Aaron ni Joshua no mo asem but wo hwa ye nso ye wo ya ye tekre wo jam nse ye be ntem gina dwuma na jisa adwa asem we te sen na ha ansen kan se wo hwa ya kasa ya sitina mu no how do you see it hu ne sen sene ye ntam gina dwuma no ye anase ye fafun na ye kan gumu anase ye ne sei ni pesuni wo mu dia nyame anim ni ntam dwuma no wonye wo ye kra wo betwa ntenchia sansa de obeka asem na ekye wo no da bia wo pese ahwe abekọ na afa wonim se onu asem okan odi fo pa na su ntimi nsikire asem na nka se menu ade oye di enye na wo ka gumu okay we de se jade bia na wo pese unye nipa anim nyamonti unye onua na anim anim nyam na nya asem ni nti no asem na nye ba wontimi nwa anim nka nkyere no se se pese Yesu die ni bidia ono de na ope asundwe enti de ni nua ne ya anya na otimi wai boni anim ka che enti na okọ asori field otwe aba si nkofo sanse de na mo ye na nye tutimi wa asani mu kanti aka akra ye de na adwuma akra great ye nkoso e se working kan Hebrews chapter 5 verse 6 asem bi wo ho no mfat me pese ye bebiebie sa asem no mo pa ye na afi ye hu exactly why ho asem na okay so that you be hu addition betimi asua from Hebrews chapter 5 verse 6 say said ye okan no ba bi so say wo ye da sofo wo Melchizedek kwan so sa Melchizedek no in fact na ho asem wo trosem no hwan ni Melchizedek you me da say MC ye di kan ti Melchizedek asem ana ne ho asem e wo Mose ngoma ye di kan eti du 9 chemu du nwotwe kosi aduonu no eho e na oka ne ho asem tia na wo hwe Hebrews ngoma ya mepese ho de be kan
Paul nyadaagye kyerɛkyerɛ mu kakra ɛsɛn no enti Hebrew nwoma no etire nso nkyekyɛmu baako kosi mmiɛnsa no Awurade asɛm ni na saa Melkisedek yi Silom hene ɔsorosoro Nyankopɔn sɔfoɔ Abraham kokommɔ ahene no na ɔresan aba no kohyia no hyira no nanso Abraham ma no adeɛ nyinaa so intutusuo dudu asekyerɛ mu ɔyɛ tenene hene kane na ɛno akyiri nso ɔyɛ Silom hene ɛne asomdwe hene oni agya inni na oni nato oni namfitiaseɛ ana nkwa wiye na ɔde no to Nyankopɔn ba no ho ɔyɛ ɔsɔfoɔ de wikosida amen emsa hano Paul nyadaagye kyerɛkyerɛ mu kakra na ahwɛ so a ɔde ma Melkisedek na mu yɛ Hebrew kasa Melk ni kyerɛ sɛ ɔhene ɛna Sedek no ɛkyerɛ tenene enti din na mu no yɛ ɔhene a ɔyɛ tenene pɛpɛɛpɛ enti wohwɛ sɛdeɛ Paul nso so kaa ne ho asɛm ɛwɔ ha na ɔsi na odi kan na ɔyɛ Silom hene afei na ɔsan yɛ nyame sɔfo wohwɛ mu a trɔsɛ mu no na ɔnka Lewi abusua ne ho san sɛ deɛ akenkan kyerɛ sɛ na oni na obi ɛho ne na obi ɛho na agya sɛ ne nkɔyɛ Lewi ni a nka desua na trɔsɛ bɛka kyerɛ yɛn sɛ ofiri mu enso na oni bi enti ɔse enti wohwɛ obi a ne din ne ne niye ne kyerɛ ɔtenene a because he was a righteous person that's right enti na odi sɔfo san sɛ na akwan tene na ɛyɛ pɛ so ono no menka sɛ ne nyuma na gye no but ne nyuma na ɔyɛ no edi adanse ma nipa nso hu sɛ we die ɔtene enti na ɔyɛ sɔfo ba nipa nso hu sɛ ampa ɔyɛ nyame sɔfo ampa saa Melkisedek yi sɛ trɔsɛ mu no yɛde tutu Yesu ho a ɔne no ɛsɛ pɛpɛɛpɛ yɛnhwɛ bie ebi kyerɛ sɛ yɛnim sɛ yɛ Nyankopɔn a yɛsom no ne Yesu no ɔyɛ ɔhene prekopɛ ɔsan yɛ ɔsɔfo ɔyɛ priest a sisi kra yɛnim sɛ wɔ soro a ɔdi ma yɛn pɛpɛɛpɛ medase Melkisedek nso ɔyɛ ɔhene ɔsan yɛ sɔfo nso so ebi no bi nso so yɛhwɛ a ɔsɛ Abraham shia na den Abraham tua ntutusu dudu man adantia ohun sɛ ɔyɛ priest even though no nka Lewi for no but ohun no ohira no ɔma ne so ntutusu dudu san sɛ ne nyuma ne niema dedi ma Abraham sɛ we de nyame nipa enti twa sɛ mede me ntutusu dudu no ɛma no ɔsan man sɛ Melkisedek ka ne ho asɛm na oni ahyase na oni awiye Yesu nso so yɛde ne toto ho a Yesu nso so ewom ye ba ma ye wo ne de ba Nyankopɔn na esom no nyame oni ahyase oni awiye to ne Yesu toto ne ho ene Melkisedek omo eye pepepe meka ne saa yen san hwe Melkisedek de bia oyɛ bɔne san sɛ Bible na nkyerɛ yen sɛ oyɛ nyame but na ne nyuma no ɛsɛ ana meka ɛsɛtene ne perfect or you be a meka so perfect but not ne ya setene mu kra betimi o se o we die ne nyuma ne ne mo yen ese Kristo enti saa bi na etie nanso Yesu die na bɔne bia ne ne ho kra ne nipa bi kra kyerɛ sɛ Melkisedek e bia no yɛ honkronkron ne yɛ betena ye e wom twosɛm na ankyerɛ yen saa die nanso yɛ de Melkisedek tutu Yesu ho a ɔmo wɔ niema bebrebe a ɛsɛ eboa pay yo medase sister jo wa bom modern wa cheche mu wa ye analysis ni here pa ma nyame ensha so opini Hansen person ono so de kakra de yeah me ka ho ne say this Melkisedek ho asemu yi no very debatable amanfo debate ho a na de me ka starting me kan bibi say ni nyame de amayen na yen ye ka di ho adanse nti ma konkron no mo a nate noma bebre ase se ne ye kan Melkisedek se oka se oni na oni agya oni mfie baabi a ye wo no ne baabi a ewu ye no enkyere se oye nyame se ne sister Gwa kan ye no what it means ni say the writer was silent about it that's all but yenim say no oye Canaanite priest of God ne only a year oni Yesu ewo ayonkofa no na wakeka eka no say esan say the Bible was very silent about baby a ofire no if you say na oye Lewi ni a nkomo kan baby ofire ne papa na se bibi enti
As I say, the addition of one is or the Melchizedek heir to 2 years. And yes, Melchizedek na yesu send a be much no, and as Melchizedek nyame. Name no, a chire and so be mu say. And fa ho ni baby a ufire, and fa ho ni baby a mefire. Cana no aye ka ho asem no, na Cana nye Israel for. Anka ye behwa nti wo Bible mu ye wo nkrofo bi wo ho na omonye Jew for na Israel for. Enso na Yakobon yi asofo firi mu. Ti say Jethro. Midian no ye Midian sofo. Midian for no omonye Lewi for. Enso no ye sofo manyame. Yenim say odifo bi koka asem bi wo kuro bi so a Samaria ho ba bia no ho no na Nyankopon krofo nso no ye wo odifo a no ye nyame difo ho. Eti Nyankopon, it doesn't matter. Nyankopon nti no ka say no kure ni nyame wo nye nipa nimu nyiyimu na hwehwe nimu. Enu nti Melchizedek story no so kire yen say ba bia me ne wo ye wo bia no. Say yetimi nwan Jesu hu gidie no a eye a Melchizedek munya bi e ma sa honhom no ba o so no a Yesu nyame de ye be ye adwuma say asofo in our own right baby aye wo men wen say this me can lewi a week me ka say na me can lewi abusia ho me de aye da bi onyame sofo die no eye gidie a one ne wo na wa mo ye adwuma te say Melchizedek but or the Melchizedek be ye a prefigure of Jesus ne na Yesu be ye mame kan we mfenka to selected messages nyame afena mame white asem okan ewo selected messages book 1 page 409 it was Christ that spoke through Melchizedek the priest of the most high God. Melchizedek was not Christ but he was the voice of God in the world, the representative of the Father, and all through the generations of the past Christ has spoken. Christ has led his people and has been the light of the world. That's right. Yesu ne kasa fa Melchizedek mu. Melchizedek no nye Yesu. Na so sign say na a prefigure of Yesu nti no. Or say generations I want to so nyina mu Yesu kasa. Na nam ho anso ne kasa. Onam ne nkrofo mu na kasa ti say Melchizedek. Great. Madam Wase pa. Okay, that person de kakra. Yeah. Kakra me de toa de nuanom aka no se ene ye musa ade nti no okobọ Melchizedek din ede ba Paul o tro no kofa ede ba ebra wo ka Melchizedek ho asem yi na musuako dumienu eye Israel no na wo mo mai ansa no wo mo beba ama abusua ne nchichemu no nyame yi abusua we se modie asofo djuma ena munni emame entina adwapade no munni chefa ewo Abraham fi bibire echi adintira we e kire me no mienu se ebre wonipa ye bone pe eno Nyankopɔ hwe ntem ginani a obedi ama yen sebe ye Nyankopɔ betwen afam ne ho ese de nyame hwehwe nyina so ne ebeye baako na ni trim point odi bo wiase no yetimi atena sesa enti hwe sabusua ne maaye kura no na owo sofo a wodi ma no na so se Bible yi anka keye nhu na so megire se bebire wo ho do ndi adwuma edwon di dwuma twro na anka nti no ya dwene ntimi nkɔ ho ne ehu we nyina twe adwene asisu se ye Nyankopɔn no kwan nyina mu no opese oje yem back esan be ye ne dia ensese ye masa akwan ye tise no eboye biase great me da se pa da se odisa epono abetro ye agisian enimu wa ya de Nyankopɔn enhra great ye nhwe na fe ye sorry ye agisian no so wakan wa ha se ose osofo tatahwe ena fe osofo a onye bone da eno de mepese elder bekana mama Openi Hansen ama ye nchechemu bi kakra ewo Hebrews chapter 7:11 to 16 no yenhwe se ne ehonum siko na yenhwe se ne wasesa mrana wasesa no ho no obom basis ben eno de asesa ne ma bi ewo ho no elder nti se wobetimi akan Hebrews chapter 7 verse 11 to 16 na yenhwe ne ewo ho no. Okay, de wo ka kire ye ni na afei se paye nam Lewi asofudie so ba efri se eno so ena omanya amra no anka edie hia ena ehia bio se Melchizedek kwan so
sɔfo foforɔ ɛbɛsɔre na wɔnka no sɛ Aaron kwan so na sɛ wɔsakra asɔfodie no a etwa sɛ wɔsakra mmara no nso na deɛ ɔbɔ ne din ɛka nsɛm yi firi abusuakuo foforɔ a obi ɛmfiri mu ɛmɛyɛ afɔrebukyia ho adwuma pɛn mu ɛfiri sɛ ɛda adi pefee sɛ Yuda mu ɛna yɛn Awurade ɛpieɛ nso saa abusuakuo yi Mose a modin anka asɔfodie no ɛho hwee na deɛ ɛma asɛm no da adi pefee koraa ɛne sɛ ɔsɔfo foforɔ sɔre Melkisedak nsɛsoɔ ɛso so ne nsɛsoɔ so nyɛ ɔno na ne nsɛsoɔ ɛso na wɔamfa honam ahyɛdeɛ mmara so na mmom ɔnam nkwa a ɛnsɛyɛ ahoɔden so ayɛ no ɔsɔfo amen enti wohwɛ a Paul ato no bo ase kora akyerɛkyerɛ mu ha kama paade amaye ɛfiri sɛ yɛnhwɛ mmara ne sɛ gye sɛ woyɛ Lewi ne nko a ɛna bɛtumi adi sɔfoɔ emusuakuo 12 no baako pɛ no pa ho a abusuakuo bie ne hɔ a wobɛtumi abɛdi sɔfoɔ ma ayɛ yie ɛna Yesu nso Onyankopɔn ayɛ ne ntamgyina ne sɔfoɔ a wɔno nso na ɔyɛ nokwafo obɛtumi adi ama yɛ ɔno nso nyɛ Lewi ni wɔyɛ Yuda ɛbɛyɛ dan no watumi abɛdi sɔfoɔ ne sanity ne twa sɛ wɔsakra mmara no yɛ mensesa yɛba mu constitution ne sisei sɛ ɛbɛtumi adane no a ayɛ adeɛ nsɛ sɛ constitution ne ka deɛ a de sɛ yɛkɔtena sɛ ne mmara no yɛsan ɛsakra no ɛnte saa mmara no makwan enti baabie ne hɔ ɛkyɛ sɛ na Yesu bɛtumi adi sɔfoɔ enti ne sɛ mmara no yɛtena sɛ ne yɛyɛ nsakra ne sɛ afei deɛ Yesu ɔba bɛyɛ sɔfoɔ a ɔnyɛ Lewi ni ɔyɛ Yuda ni nanso mmara no ama kwan sɛ otumi di sɔfoɔ enti no wei na ma Yesu timi yɛ ɔsɔfoɔ a na ɔyɛ Melkisedak kwan so sɔfoɔ a kyerɛ sɛ Mose anka ho asɛm koraa nanso no mmara no nsakra yɛ nti no ɛma Yesu etimi ɛba bɛdi sɔfoɔ ma yɛyie deɛ ɛtɔ so bio no wɔ sɛ na Yesu ɛyɛ honam ɔbɛfa yɛ honam tebie ɛna ɛtɔ ne ho so nanso ɔno no deɛ ne deɛ ɛsan sɛ wɔsakra mmara no nti no ɔnam nkwa a ahoɔden wom so ɛna agyimi no omie no bra saa nkwan no na honam asɔfoɔ no ɔmo ni efisɛ ɔno ankasa koraa no ohia nkwa ontimi mmɛ nkwa but Yesu Kristo deɛ ohia nkwa na mmom ɔma nkwa enti wee kyerɛ sɛ ɔyɛ sɔfoɔ a ɔfata sɛ ɔka sɛ wɔbɛgye yɛ ne a ɛnsɛ sɛ epupu yɛ ti agye ho nkyim koraa na hwɛ ɛnyɛ no nko ɔsan kyerɛ sɛ ɔsan yɛ kronkron kronkron yɛ no yɛn ni bi Yesu nko a enti sɛ ɔka sɛ ɔbɛyɛ yɛ kronkron a yɛnyi ho akyi yɛ bio wɔ sɛ afei nso no ɛnkekaawa anaa dɛmdie ɛni ne ho wahu sɛ ɔma yɛ nsɛnkyerɛne no sɛ ansa na sɔfoɔ bɛkɔ akɔ pata ma ɔman no odwan no ɛde ne bɛba no gye sɛ odwan ne gyina so pi ne nwi koraa no nkekaawa nim sɛ yɛ fitaa tuntum kɔ ɛnim ɔntapakye ni bibia gyina so a kyerɛ sɛ wode ne kɔ market a ɔwɔ boɔ so ahu enti nkekaye ne ho wɔde ne gyina hɔ ɛma Yesu afei nso ɔkyerɛ sɛ ɛsan sɛ onni bɔne no enti no na wɔbɛtena nipa tebiam no anya bɔne no enti no wayi no afiri nipa mu ɛkyerɛ sɛ yɛ nipa yɛbɛgyina hɔ a ɔda mu fua deɛ tɔ so bio wɔsan kyerɛ sɛ ɛsan sɛ wɔyɛ kronkron na saa bodin a yɛkeka nyina ɛfata no nti no wamma no so de na gyina pan a ɔkyɛn wɔ soro ɛhe na Bible no kaa sɛ Yesu kɔ ɔkɔtena wɔse agya ne nsa nifa na yɛde ba yɛ setena ne yɛka sɛ obi yɛ nifa hene a monhwɛ tumi okuta Haman
Ahasuerus breso hwe kokoroko semwa no wodi efiri se no ye Ahasuerus ni nifa hene enti se wakwa akotena gya no ense nifa anuanom wase wa ma ne so che wo sora osora bodie nyina ekoto Yesu na ewie no kura no wase nanso na wo ye nipa te se ye efiri se honam ni moja emu no obefaaye na anuanom medemasem ni sise se Yesu ye honam ni moja te se me na sa anamo we nyina watimi etu amayene a na wo twamfonia mayense yenyini ni na yenso ye betimi ayesa anuanom de na aka mayembio medase great head our higher de pa wa cheche mu po nyame enham nim se ebi openi Hansen wo kakra or the be boana fe yen sorry say sister adwa for ma okay sister adwa wi na fe openi Hansen wa bam say this one dey me den say o say Melchizedek no a priest after his own right na onye lewini na on free ebusua nyame ahyase mo na mo bedi asofo ni yes but ne yo ne subai eno ma yo se me no mienu se e bomoden na ye pese di nyame achi no kremu a nyame be frɛ ya me ya na adwuma ye nyina akwanya ho ma ye nsa nyame be ma ye ne sofo sanse se o pese odi na chi wo no kremu nko ade a ye nyina akwanya ne bi wo ma ye because se onya sa akwanya na after his osino ye Melchizedek was a priest won freely we mu nemo ne nyuma nasefo a me ka se nyuma beje yenkwa banyame ho se ebo ho moden a me ji so de adom ne be so yen so me etime di na chi yo medase kura do menu aka me fa bibi ntwe na eda Hansen aba won se ya na ye kan ye nyuma na nuanu enim se yenkwa ye mu kura ye nyuma di yenim edi achi e kire yen su a eninti be me anya dom enti nyuma ho hia yes okay great I'm say ne yedi kwato okura emre ninti ohwa ade bi na me pese ye twe adwen sisi so enipa bi agina so e de kase nyame mra eni ho if you say Paul nsem wo kan ya opani kenkan ma ye de dey o kan say yesesa asofodie ni dia na ne ho mra no so yasesa no therefore ye bi mu teachings say enu nti onyame moral laws no eni ho biem but that is not it nyesa na opese wo kire opani kan bi timi fa kakran kan no say we hear Numbers chapter 3 verse 10 onyame ma explicit instructions and a law Numbers 3:10 no mame nhwe se metimi akenkan a numeri itimi ensa enchichemu edu no oma an explicit law about asofudie no yes Numbers 3:10 no or say so you shall appoint Aaron and his sons and they shall attend to their priesthood. But the outsider who comes near shall be put to death. Yeah. Ayemra. Enunti fa Aaron ne ma se wo mo na enye asofo no. Na ne o mfiri se abusua yi mu. No biara obepini ho. Obepini ho mpo. Onko no. Enyi ne firi ho. Eye law. Here we have Melchizedek. Sabre na Aaron mo maaye. Yes. But then enka ne nyame nim so obeye we no nka wo mfa obi foforo nye. Yes. And here we have Jesus. On free Aaron and Levi abusuan say ne yaka no ofiri Judah abusuan in his human form no obe asase so as nipa no obe free David ase but ese otimi ye osofo saa mra no therefore so ne opanikan no na esese saa mra no free ho it is a Paul can say yi saa mra na free ho a enye 10 commandments and health laws so a kire say aduane wei ho tema ye ne ho tin na nyame ye free ho da bi Eyemra eda asofudwuma ne ho na one thing ese ye hye ne so say usua the book of Hebrews any other Bible ayi bia no a ese ye context na ye hwe original language na ye hwe wo mo o twira koma wo mo Paul anasa writer na o twira Hebrews no o kan no ma bebre bom at the same time o kan wo home a na waka ohome a ekọ honhom home
na waka ohome homeda de na waka ni nyina bom reader na wo tie na ye Hebrew that time no na ote original language na so no ote na se perfect. Okay. 2000 years ni na yen yaba in the modern language they are translating into so many ways na yen ye de ebetie and they say wo ken na wan break kakra wan hwe be mislead you kakra enti we na ye law last one I make can say na emra foforo san wo ho emra wo asofodie no ho na Yesu be fa no say momfa ye de ne aforebo no enye odwan se ne okan ye no na ye odwan a specifically odwan kro ne aponche kro yemfa mo afode no emra obi ntimi nto enkofa nantwie mebo afode no saa na obi ntimi nkofa bibi foforo but here we are Yesu aforebo no yamfa odwan ne boy therefore saa mra no esese efiri ho osesa no ansa ye dwuma enu nti na Yesu timidi ne moja no when the law has been changed. We are not talking about the 10 commandments here. If you say chapter 4 no na Paul Corona writer Corona where the can say one of the 10 commandments they come home no it still remains. That's right. And that's what Yankopon mind. Say na enu na wo be change no there anka won cancel wa become we. Exactly. Chapter we mu iti mesrew. Absolutely. Wa wutie me no ma obi na da wo say say lewifo asofo no sa asemu ni ho a anka wa mpe foforo no tobre na emra no na sese wo sesa emra no wo sesa no ye emra e da asofodie ho ene emra e da aforebo ne ho ene wo sesa no enye the 10 commandments. That's it. Na enokrampo no is it not an impression say yes Christo na ye sa nyema we nyina or na air pointing to and the yes Christo abeye no eno na sisi ya no e wo so aye di ye dwuma so we shouldn't be straight on those things na air pointing to yes Christo say yes Christo aba na so on free levi mu na free abusia na e wo so omudi asofodie mu na watimi abeye sofodie na sisi de ye nyina yitimi ye den yitimi ye sofo exactly na wo nyina ya frɛ mu nyina na mo ye ahene asofokuo oman kro by estimate kan exactly by extension no in the sense we are not under the strict law of where you come from and so watimi aye priest amenyame exactly because Yesu abeyi sa amra no asesa no exactly enye the 10 commandments asem kra sure yo madam asem say yemre no ntie de addition na ebe etwere ase abusiafo ye beda mu nyina so ase se mo ne yen ayesa addition na ye the pass Yesu osofo no kwafo no addition na ye de abra addition etoso nsia no da sende ye de etoso enso no so ebe ebremu nkoso ara na monhwe na ye ne monyesa addition sansa addition ebe boa yen extra country mu pa ye yen kateni na mema sister Joafoshua inshira so my mom paye nyame tumfo era wase wakwenya wode amaye sua ho ade eda wase wani da so ne bosha wode amaye se yen so se maye ho kwan a ebetimi afa wanamo achi abi ya sofuku a wese ye no ti boa yen na yentumi nyose ne opese ye maye so ahode ma onkronkron ne meka yen ho na omoye ne amoye ho moden si pese yesew ne nim si yesa obeboa yen yada wase uye mpaibo tiefo nti ne nim se de ebisanso betie kan ne atiefo nyina ho na siesie ma osura enche na waba no hira yen nyina sese ne da wo Jesus Christ din munti amen amen